okay de me ka kire on say ye wonwom ne wonwom ene ohunhum wonwom nanso enwom abrantie a wonya emfie enkono ebe hwegu ho sisi ya mo hwe no enye nwom ketwa abrantie no epagya adofo no honhom aduru pempenso bi a migire ho nyina na wose agome meti ni suo mpo esanse wotimi ma osore nwom pa ma oh papa awose timi ye de eguo na honhom nwom de any Pentecost Joshua abrantie ne din no pese ne enkohwe video no na wo hwe video na wankasa wa na obe like obe share na wato apete won subscribe ya Omenebo TV subscribe na fe ende pa bebre ya de ma wo no won so wani atimi ayede aje ho bidin di OT Emmanuel o frame Omenebo na mejo so yenko ne enkohwe video no na wani beje ho keke asembe na okay